Nti na ɛsi deɛ ɔyɛ na nkurɔfoɔ ehu saa nneɛma no nyinaa wɔso ba abɛgyina deɛ ɔbɛwi ne ɔmmra me nkyɛn. Papa aba nkyɛn baako, mmienu, mmiɛnsa, waba ofie na woka kyerɛ sɛ you have a good heart, you have a good heart. Amoma na akonnwa no ntena so. Obiara hwɛ o TV so, obiara hwɛ YouTube na asefoɔ, obiara hwɛ. Ɛnyɛ papa na ɛka sɛ ma ba nkyɛn ma mentena akonnwa so. Wɔn nso wɔ akoma papa. Papa bɛdi ɔman yi so a, ɔman bɛkɔ n'anim ase. Ɔman bɔ mpaeɛ ma no, ɛbɔ mpaeɛ ma no, amen. Ɛbɔ mpaeɛ ma no, amen. Wi adeɛ kyɛn na ɔkasa radio station, waba ma asɔre na watena akonnwa so a, ɛno nkyɛn sɛ ɔbɛyɛ president ase. Nti wohyɛ aseɛ ɛyɛ saa nneɛma no ma yɛnim saa nneɛma no nyinaa. Nti ɛnam sɛ wakɔ akɔgye sika de asɛ nkɔm no, n'anim bɛgu ase. Bible sɛ papa ɛfɛ no Ahab, ɔyɛ ɔhene, ɔkɔkɔ ɛna Joseph abisa nsapa na, "Have you consulted a prophet of the land?" Ɔso a saa na ɔno nso yɛ ɔfrɛfrɛ asɔ adiifoɔ akɛsɛ na ɔbra bi wɔn na ɔno ana wa na akɔ. Nti papa baako a yɛfrɛ no Makaia no, ɔmo frɛ no ana ɔnkɔ. Ɔmo frɛ no sɛ nana sɛ mmra, Nyame sɛ nkɔ. Ɔtena fie.